Arefo ye mama kwaba ede mo benyansapo kasa mfanyini so nyansapo isane ne badwemba ene yasasi nkonwa bi mu a panyina tenase mpanyi ebefa adwen na afeni ya chechirimu na yamomohu sane ensem no esitie eya amamre abakwasam amane ena afeyi ye sane mu ne de amamu ewo kasa mfanyini so bomoden na subscribe share na like na eja wadwen kire eya wo share aye menye pesemi nkuminya na wonkwa enhwe bomode na ma wonua bi nso enhu bi na ohun ne ekoso sanse wei eye ade a ema asante Ghana abakwasam ne amamre no trodo afini nkan bi animu a ema nchirima nso ehu sane ensem esi etie wo hono yenko na yenkoma yabrewa akwaba ene koku asen komo na ena yeguso a yetie na yebo ewo ehono abrewa okofo poma nyansapo frɛ wo sɛ asante nwoma ye mo akwaba de benya nsapo so ya eburu na umpom te sɛ onyankopɔ adawroma ye do twe dia mpon ase ɛda obekode ye beka wo papa nyasem ke na ye bɔ mpa ya ase nyame sɛ wo ma wo nche pa emayen na kopim bra ubewi abakwasem ɛyɛ amamre ne amane no ɛno nso de yenya nwi ɛsɛ wo beche pa ɛno a ne ese nyame se omo modern na o ma nkwatenten maye me wo ho abakwasem bi wo ho yeso apanyini bi na oye wobomofo eni wo ko wirem na ne papa no ye bofo ntini papa na chi won so be ye bofo enti wo ko wirem a wo ba okum otwe eni wo kum owiu ena okum adoa otwen oyuo adoa ena emuei wode bakane so abofo no wo ko wiram ne yekum na ma yemfa ne nyeba bibi mu saa ye mobede ne ye de egum ye de ahoma asom na esan ye ko ho aba me ba mo amunim bede na ye ka no bede no eja 2004 no ne 94 no bede de wo mu de yemfa ya de yin omu foma de yin bede ne ye abe bre no ye twa ne saa tim de ba akokwa na de ba akwa hwa bia be semiensa na wazesa nema no na de egum na ano no waso wawon mesasa ayese kenten no anasa ayese boto no na nema ne him eno ene ye kan se bede ntuni ma ene ya kire obede abrewa to aso a enti no na emoa no wode ade abom na yesen yisa enti wosi kwa mu apɛ no hunu sikani bi a won so da ne ka mu a oba ohunu no a na oginae no si ejabofo wonam yinti ne magina ne mambi nto osime na mu me nton ma oh aden wodi enye bi wodi ado aketoi farma me nto wosi da bi me nton aden na nton ma wosi me nton fa nyi sika o me di ko firi wosi me to atua wo ka no di ko firi wosi han me nton ma me di ko firi eno wosi ene se saa na te de a fa wo twen ma me nto wosi wo twen no so me di ko tua meka ma me ntoi me to wi a na de akotua wosi de bi ene efu wie ma me ntoi wosi wie no so de me koto atwene emo ne miensa nyina wanye bia ho asem oka owie no me koto atwene me mfa ma anto na da ejabofo nti eye de bibia ye okay was asempa na me ka kire wo koto atwene wo mfa ma mento na eni okum ne ye de was say me kunu no makoto na atwene nti na enti be ma no hwe ne ha na osi eja asma wo kan me nti ase e kire ma ase no osi yu be kire wa ase ebra na me ya akwala no me papa no okum nam okum a wo ba me wo me de enim nua no ye de enti no me nyini ye ya me nso me kum nam no me di ko firi me ma na daache wo muso akum bia me mawe eno ne adoa na odi ko firi no ko firi ye no wose na
wɔtwe so ase wodi kotua ɛne fa no ma me wɔ sen me de no kotua me papa ka me papa kum ma me wie ya no ɛnna me nso so me kum bi ɛde atua ne ka sɛ ne wɔ no wontimi nkɔ wiram ɛne wɔ se na de wo kɔto atwene yi so ɛde ɔkɔto atwene kwa wɔ se de me kɔto atwene me yiri no yɛ mienu na me de nam yi kuri emma yi mienu enko na bɛbɔ ammedie ne so ebe so me so no na enkwadi na awɔtwe na me nyanam ne bi ma ya na kyerɛ sɛ ma anyɛ hwee nti de me yɛ ma wo mu ne nyina me kɔto twene wow mo ne me ense nyina o ka ho asɛm wo no adoa wodi kofiri na wodi otwen no akotua ne ka owio no wokoto atwene bia so nkyire mu no so no emma no enne yi abede dam yakoi ene eja ne bedi na wotwe na me nyanam yi bi ma me ene na de me di koni me to twene ekora anka mfa so esma koto atwene kwa faso bi ama so enu nti na me nton fisika anko si na wasabia miskenisi wasemu yi de a to mi tiri mu pa wa ya de sa na tie ne ye wiase ayiwi obi wo na aye papa e de manu a wanhwe ya beka se papa e de papa kora wonye bi da am obi abie mu da wonye bi da wa ya to atwene ma ya to agu ma bregu so bia maso ama me na de kora de wewu kora anko pe ya de boni na etua meka boni ma to nkyena che e de meko damase wani wanchenchene wati ko wisa birichi na akwa te se awi yisa aporo yagu ho yehuru wani mu ne de hunani mu asenchene ehu anu masie no ka se no ka u birichi a amane nko a abro aseba de wie sesi ayi ye be sore so ade ba ko amasa asua firi mu ene se twe konkronkro aka wo se wonti bibia se aya men kasa ntia onse opanyini wosikani no se enene mafo yi a se de obomofo no kaye ado a medi kotuaka otwe a medi kofiri oyu a me koto atwene ye betwa fa so ne ye di natem papa em ze wo bodam yare wontwem ba nipa no emmisa no de enti a wo tu saa na mo no se enti a waka saa asem no fiti preko pa na yebua obi ye na de fiti preko pa na ajeje no yebua ne fo panyin so si twentemu ya ne wo sahwi abrantie bi na ne kura watwera abani mu se obi nti ase enso wo musa sa twera asie kura no kwanta obi nti ase enso wo musa on se osikani nya abotre papa ekeka nsem ni nyina awie ya ukon se ukura wo sha ase make am na metie nya amagin se papa eboko de nanso obisa ne se wonte ase wonche nase o kire nase maako wie na afedi wono ase wasemi de to asomu ampa nkire modi ma ye nyina enti wo se ye hwe na ye jai sa ne ma ne ye yete da se abra ne am ye kura so wuti se wunua bi oye bibia no ana ofiti plakbon wonde obeye wonde se wonde obeye wonde obe abra wo meni pa no na wo misa no senti a ema wo tu sa na mo no won fa nkiremu ma wo ebia na nka situation sa abra no te bia no wo mu no eye wanka bia nka de wo te se wa yenka abeya amana borosa aboroso kwabena kwadu wo so na nya aya nka beche nka abeya amana borosa but wa men no emisem wagina baabi abua ne fo aka ne wo pɛ agu ne ho fi ama sese ene ya wo sa kire ya wo te ye no wonse wani ewu eti mo mayen fa saa abasem mienu yi ene abebuo ya esua ye yemfa ntu ye hofo ne ye fa yonko nso a yemfa yonko a yemse yonko ne ye nipa a otumi maye adwen yonko a wonse we de we nipa yonko a adwen da ntirim wanko bo won ma on ka bibia ye mpuntuo e wa abrabo mu nkyerew da bia de emfa so bia ama na wo ye obi nso adwuma nka se obi adwuma na meye enti no wo ye ni biara biada
efutuo bi na wa fama se ne be adwuma no beko ene wo mo nso adwuma wura no namfo no obi wo no onim se efutuo yi adwuma yi nipa am ne wode ma betinya ma adwuma akonkan na enso abere wa ofisan me be ye obeka san wona de efutuo no kra ma me ne enti me mfa enti yesremo eye nso me mfa na chi bi obeka se no kra ne tumifo enti yesremo moma yemfa we nyina fa nye efutusem ene asuade na yemfa ntu ye hofo yesi uni panyina aduo ye de etira yi yenyi okofo poma ensem bi sei no wo boaye ema yete ase enti yemfa mu nsi anomo na yenye ne kajebi na da foforo ya to aso ye mamu nyina mo ene hwa waji ahene wa subscribe share na like na gya waje nkire edi ne se de munim na abusua pani owusu ediomi Adenti ni ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada woro mantu me ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo